Mateo Asɛmpa ti 24. Na Yesu firii adi firii asɔrefie hɔ kɔe, na n'asuafoɔ no baa ne nkyɛn sɛ ɔrebɛkyerɛ no asɔrefie aban no. Ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, Monhunu yeinom? Nokorɛ mese mo sɛ, wɔrennya ɔboɔ ɔboɔ so ɛha a wɔrennwiri ngu fam. Na ɔte Ngo Bepɔ soɔ no, asuafoɔ no baa ne nkyɛn wɔ afa baabi bɛkaa sɛ, Ka kyerɛ yɛn, da bɛn na yeinom bɛyɛ hɔ, na ɛdeɛn na ɛbɛyɛ wo ba ne wiase awieeɛ no ho nsɛnkyerɛnne? Na Yesu bua see wɔn sɛ, Monhwɛ na obi annaadaa mo. Na nnipa bebree de me din bɛba abɛka sɛ, 'Mene Kristo no,' na wɔbɛdaadaa nnipa pii. Na mobɛte ɔko ne akosɛm. Monhwɛ na mo akoma antu, ɛfiri sɛ ɛtwa sɛ ɛba, nanso na awieeɛ no nnya nnurui. Na ɔman bɛsɔre ɔman so ne ahennie ahennie so, na ɛkɔm ne asasewosoɔ bɛba mmeammea, na yeinom nyinaa ne awoko yea mfitiaseɛ. Ɛnna wɔbɛyi mo ama ahohiahia, na wɔaku mo, na me din nti aman nyinaa bɛtane mo. Na ɛno na ɛbɛto nnipa bebree suntidua. Na wɔbɛyiyi wɔn ho ama, na wɔatentane wɔn ho. Na adiyifoɔ atorofoɔ bebree bɛsɔre, na wɔabɛdaadaa nnipa bebree. Na ɛnam sɛ amumuyɔ bɛdɔɔso nti, wɔn mu dodoɔ no ara dɔ ano bɛdwo. Na deɛ ɔbɛgyina kɔduru awieeɛ no, ɔno na wɔbɛgye no. Na wɔbɛka ahennie no ho asɛmpa yi wiase nyinaa de adi amanaman nyinaa adanseɛ, ɛno ansa na awieeɛ no bɛba. Enti sɛ mohunu akyiwadeɛ a ɛbɔ ɔman no a odiyifoɔ Daniel kaeɛ no sɛ ɛgyina kronkronbea hɔ no a, deɛ ɔrekenkan no, ma no nte aseɛ. Ɛno na wɔn a wɔwɔ Yudea nnwane nkɔ bepɔ soɔ. Deɛ ɔwɔ ɔdan atifi no, mma no nsiane mmɛfa biribi mfiri ne dan mu, na deɛ ɔwɔ wiram nso nnsane n'akyiri mmɛfa ne ntoma. Na wɔn a wɔafa afuro ne wɔn a wɔma nufoɔ nna no mu no nnue. Na mommɔ mpaeɛ na mo dwane no amma awɔberɛ anaa homeda. Na ɛno na ahohiahia kɛseɛ a ɛfiri wiase mfitiaseɛ de bɛsi nnɛ ebi mmaa da, nanso ebi remma da bɛba. Na sɛ wɔantwa nna no so a, anka wɔrennye ɔhonam biara. Nanso wɔn a wɔayi wɔn no nti, wɔbɛtwa nna no so. Ɛno na sɛ obi ka sɛ, Hwɛ, Kristo no wɔ ha, anaasɛ ɔwɔ ha a, munnye nni. Na Kristo atorofoɔ ne adiyifoɔ atorofoɔ bɛsɔre na wɔbɛyɛ nsɛnkyerɛnne akɛseɛ ne anwanwadeɛ, na sɛ ɛbɛtumi a, anka wɔbɛdaadaa wɔn a wɔayi wɔn no mpo. Hwɛ, maka makyerɛ mo dada. Enti sɛ wɔka kyerɛ mo sɛ, 'Hwɛ, ɔwɔ serɛ so' a, monnkɔ. Hwɛ, ɔwɔ nnipa mu a, munnye nni. Na sɛdeɛ anyinam pae firi apueeɛ na ɛhyerɛn kɔ atɔeɛ no, sɛdeɛ Onipa Ba no ba nso bɛyɛ ara ne no. Na faako a efunu wɔ no, ɛhɔ na akɔdeɛ boaboa wɔn ano. Na nna no mu ahohiahia akyiri no, ntɛm ara owia bɛduru sum, na ɔsrane renhyerɛn, na nsoromma bɛtutu firi soro agu fam, na ɔsoro ahoɔden awoso. Ɛno na Onipa Ba no sɛnkyerɛnneɛ bɛda adi wɔ soro, na asase so mmusuakuo nyinaa bɛsu. Na wɔbɛhunu Onipa Ba no sɛ ɔreba ɔsoro mununkum mu ahoɔden ne animuonyam kɛseɛ mu. Na wɔbɛsoma n'abɔfoɔ ama wɔde totorobɛnto a ne nne so aba, na wɔaboaboa wɔn a wɔayi wɔn no ano afiri wiase mframa nan no mu, afiri ɔsoro ano akɔpem ano. Monsua borɔdɔma ho bɛ no. Sɛ ne ban nya yɛ frɔmfrɔm na ɛreyiyi nhahan a, na munim sɛ huhuro bere abɛn. Saa ara nso na mo nso, sɛ muhunu yeinom nyinaa a, munhunu sɛ abɛn, na aduru apon ano. Nokorɛ mese mo sɛ, awoɔ ntoatoasoɔ yi rentwam, gye sɛ yeinom nyinaa ba mu ansa. Ɔsoro ne asase bɛtwam akɔ, na me nsɛm deɛ, ɛrentwam da. Na da no ne dɔn ko no deɛ, obiara nnim, ɔsoro abɔfoɔ ne Ɔba no mpo nnim, gye Agya no nko ara. Na sɛdeɛ Noa nna no yɛeɛ no, saa ara nso na Onipa Ba no ba bɛyɛ. Na sɛdeɛ nna a ɛdi nsuyire no mu wɔdidiiɛ na wɔnomeeɛ, na wɔwareeɛ na wɔmaa awadeɛ de kɔsii da a Noa hyɛnee adaka no mu, na wɔanhunu de kɔsii sɛ nsuo bɛfaa wɔn nyinaa kɔeɛ no, Saa ara nso na Onipa Ba no ba bɛyɛ. Ɛnna nnipa baanu a wɔwɔ afuo mu, wɔbɛfa ɔbaako na wɔagya baako. Mmaa mmienu a wɔreyam awiyammoɔ soɔ, wɔbɛfa ɔbaako na wɔagya ɔbaako. Enti monwɛn, ɛfiri sɛ monnim da ko a mo wura bɛba. Na monhunu yei sɛ, efiewura no nim ɔdasu ko a owifoɔ bɛba a, anka ɔbɛwɛn, na wamma wɔammɛtu ne dan ase amma mu. Yei nti monsiesie mo ho nsie, ɛfiri sɛ dɔn a monnwene ho no mu na Onipa Ba no reba. Na hwan koraa ne akoa nokwafoɔ ne ɔbadwemma a ne wura no de no asi n'asomfoɔ so sɛ ɔmma wɔn aduane ɛberɛ a ɛsɛ mu? Nhyira ne akoa a ne wura ba a, ɔbɛhu no sɛ ɔreyɛ saa. Nokorɛ mese mo sɛ, ɔbɛma no adi deɛ ɔwɔ nyinaa so. Na sɛ akoa bɔne no ka no n'akoma mu sɛ, 'Me wura rekyɛre ba, na ɔfiri aseɛ boro ne nwirakwaa, na ɔne ansabofoɔ didi nom a, akoa no wura bɛba da a n'ani nna no kwan ne dɔn a ɔnnim mu, na wabɛtwa ne mu mmienu, na wama wɔne nyaatwomfoɔ anya kyɛfa korɔ. Ɛhɔ na osu ne setwerɛ wɔ.